Mechiachia biara ene anopai awie. Eye musonfo Bernard nie. Se muhunu me a ana enye bibibia ntima ya na meba mene mo beche Awurade Nyankopɔn asem. Bernard mijina ha ene awie ya aye ahintasem bi a ewa Awurade Nyankopɔn mu na meba bedanedi akyere Onyankopɔn ma. Awie wa wo be hia me video biara munsua ade we eye Kristofo ensem bebre ekyere nipa bebre adwene wo asase we so. Bi betima aka akyerɛ sɛ Yesu Kristo no ɔno ane Nyankopɔn no. Bi bɛka akyerɛ sɛ Honhom Kronkron ne Yesu Kristo. A Kristofo noma awia mo ɛwɔ Nyankopɔn mu. Akyire mɛkyerɛkyerɛ mo Bible no kita mo no ase. Amo sɛ Bible enye Awurade Nyankopɔn asem. Bible te sɛ me no mienu asem. That's a secret made dibi akyerɛ mo. Sɛ Honhom Kronkron ankasa nkyerɛ wa Nyame asem wonte ase da. Nti ɔseme de asem no ahinta anyansafo na mayi akyerɛ nkokwa. School na wo koye no Honhom Kronkron nte wo. School na wo koye no Honhom Kronkron nte wo. Nti sɛ wo kosua asem na wontimi nsua Honhom Kronkron enka ho. Onua sofo. Onua gidini. Me kyerɛ wo simple thing bi. Sɛ wo follow me videos na wo follow sa babia me ne wo nam sesia no wo follow sa videos no part 1 and 2 part 3 and 3. Wo beti Nyankopɔn asɛm ankasa ase. Medin de Bernard Asante. Na mete sɛ wo na Awurade de ne nsa ka me. Ba me brɛ me ho asɛm Awurade. Na me de Bible to nkyɛne. Na me tie ni a ofre me no me tie ne. Nti me meka atwa sɛ menim bɔne ni papa. Nyame ni ne Awurade asɛm. Koso Awurade Nyankopɔn se ɔne ne beba bebuye aten. Nti me ntimi mu aten. Hwɛ sɛ Honhom Kronkron ni wo so a Honhom Kronkron ka wo ho a Kristo ni onua sɔfo. Wanti Nyankopɔn asɛm ase da. Na bia so ka Nyame asɛm a asɛ no ɛyɛ wunyaa. Ba sɛ Honhom Kronkron ka wo ho a Honhom Kronkron ne di asɛm ne ma wo. Honhom Kronkron ne kyerɛ wasɛm no. Honhom Kronkron ne kyerɛ wo nea wobɛyɛ. Ɔne ne wuru. Sɛ bi ka kyerɛ wo sɛ Yesu Kristo ne Nyankopɔn na ɔnyɛ nokore wai. Ɔnyɛ nokore. Me kyerɛ wade bi. Awurade Nyankopɔn ɔma Mary enyense ne Jesus Christ na ɔwo no. Ɔma Yesu Kristo ba asɛm ne wo. Ɔba asɛm ne wo. By oba wieye no na Awurade nyahu ka kyerɛ ne sɛ ɔyɛ honhom. Enti Yohane hyɛ ne honkom. Na Isaiah di ne ho adanse. Enti mmerɛ na oduruye no asɛm na Yohane kaayɛ no na Yohane ɔno hohoro Yesu Kristo ho efiri nipa tebiam. Ka ɔbaa no ɔbaa nipa tebiam. Ba akyire no a ofiri Yohane kɔ hohoro no ho no na subɔ nu. Na Yohane de noma bi ɔhyɛ Yesu Kristo nsa. Kwaso Yohane ka kyerɛ ɔmo bisa ne sɛ me Yohane dia mebɔ asu ɛwɔ nsuom na nea ɔba no ɔbɛbɔ asu wɔ Honhom Kronkron na ɔmmɔ asu wɔ nsuom. Onua Kristo ni. Enti mra ɔbɛto Yohane no. Ɔbɛto Yohane no. Na yeso Yohane so bɔ ɔno asu ɛwɔ nsuo no hohoro ne ho. Efiri nipa tebea num na ɔma ne bɛhyɛ ɔno adwuma no a Yohane ka ho asɛm no ɔno bɛfa n'adwuma.
nti ɔba bɛhyɛ adwuma n'ase no na Yohane ɔno da afiase na ɔmo akyi Yohane ɛde na to afiase because Yohane asɛ na yɛ de ayera Yohane adwuma yɛ de awie pɛyɛ na ɔno ɔba bɛhyɛ nea Yohane kaayɛ no ase nti tie ha yie emre a ɔmobɔ na su wie no ɔtee ne ho firi n'agya ɛne ne nankyɛne nea monte ase ne mekyerɛ mo ase ɔtee ne ho efiri n'agya ɛne ne nankyɛne ofiri nipa tibiam na ɔkɔka asɛ na mo ka monte ase ne nie nyame agya ɔba na sunsun kronkron enti ofiri hɔ no na ɔkɔ n'agya wɔ soro no ne tumi mu na ɔno nankasa ne ɔba no na hon kronkron no Holy Spirit no ɔne ne ɔde ne nam ɔne ne oyusu no ɔne ne Holy Spirit na ne oyusu no enti no mra ɔba bewu no hon kronkron no ɔne agya ne twe ne ho efiri ne ho na ɔbɛka ɔba no hon kronkron no ɔne agya nankasa twe be ho firi ne ho na ɔyɛ ndantamu na Yesu Kristo da ɔmo ntam ɔda agya ne dikane na Yesu ni hyɛ mfini ɔne ne ɔba no dise mo ka asa ne mutie ne yia ɔyɛ nyame agya ne ɔba ne sunsun kronkron nti ne ɔmo no kwanturo no se wata se ɔyɛ cover no ɔmo akɔba Yesu Kristo nti no mra ɔba bewu no agya ne twe ne ho na sunsun no so twe ne ho na ɔkɔka ɔba nankasa because ne agya na ɔfrɛ no ɛnti ma ɔka sɛ magya wapame no Elia no na se no no ɔse agya ne ɔba na agya ne sunsun konkron na pa no na aka ɔno wate ase memfa wo nkɔ akyiri sɛ ɛbɛyɛ ntietie a yɛbɛsua ade na kɔ animu ama wate ase no nti no mede wo bɛsi ha yi deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ wopɛ sɛ wosua Nyankopɔn asɛm a ma hon kronkron no enye kese wo so hon kronkron no ne de wo nante hon kronkron ne Holy Spirit no enti ma kyere wa koduru ba bia owu ya nne a Kristofo hu a odi yenya no ono okọ no ọka asem bi anka book hu asem Yesu Kristo anka Bible hu asem nti se mu ye Kristo no de Bible oka se oye nyame adwuma a meka se oye kronfo ko de ono ne agya ne oba no amfa spirit na nko ba odi ne ho adanse kyerɛ me no mi no nti ma kyerɛ wa mo wa hu no nti aya follow me Midian Asante Bernard hwehwɛ me YouTube ene page bia u follow me a mema wati Nyankopɔn asɛm ase ene wiase a ye wo no ye ma hon konkon no emfa ye nante enti oka asɛm bi sɛ manfa mfiri soro amawa wontimi mfa wo pɛ one wunyansa anye ba na ye de pɛ ene ye nyansa wo ye ne ye gya Holy Spirit ne wo ye nyusu hon konkon no ye yusu school nyansa ne de ye nyame adwuma ba awurade anka school hu asɛm enti Paul kra ko school no awurade ma Paul be ye jimfo school onu asofo onu ya Kristo ni awurade ma Paul oni Luke num omo be ye jimfo school na omo call ye num koso ofro omo no odi asɛm no Holy Spirit ne yusu omo hon konkon no ne di omo nante ye di antima ne ya ma school edi enya wo Nyankopɔn asɛm mu ne ya to Holy Spirit na to akone ma kyerɛkyerɛ mu
akyerɛ mo nkramosom ase ama ho ahunu sɛ nkramosom na mokɔnden no nkramosom wɔ animonyansene na akristo som amoɔ so no mɛmo ho ahunu sɛ nkramosom nne bɛyɛ wɔ animonyam so nyame nkurofo ayɛ di nyame akyi no mɛkyerɛkyerɛ mo ama ho ahunu kɔso na wobɛfaa na asɔre wɔ ha wobɛfaa ne asɔre wɔ ha baabi kura nyankopɔn ka asɔre tie ho asɛm no mo bɛkyerɛ me asɔfofoɔ me kyerɛ ho sɛ holy spirit no oguso yɛ adwuma ba mo mpɛ nti ma mo obrɛ no ɔne nti ma mo agye sikaduru no ɔne nti ma mo no mbogya no mo ato holy spirit na to akone na modi mu nyansaa na awurade kan mo do yɛ adwuma no nyame asɛnyɛ baako pɛ ba ne ukɔ baabi a bia ɔkɔra fa so ɔka ne nyame asɛm ti ma mɛkyerɛ ho nkramosom ase ne ho ahunu sɛ saa nkramosom no sɛ bɛ noma bi tene ya bɛbɛkɔ heaven ne kristo ni baako kora ne wɔbɛkɔ heaven nkramofo use one book baako pɛ ne bɛ use ada friday bia bɛkɔ baabi no wo ba brokyire ha kɔkɔɔ ni o tuntun ni o buru o green o bɛnyina bɛkɔ hyia dare baako pɛ na ɔmo asom book baako pɛ no ba abrokyire ha yɛte no yɛwɔ pentecost Anglican assemblies asɔre ne mu difference bi sunday no bia ka nyame asɛm different bia ka nyankopɔn asɛm different hane ne mfa nyame na nkasa mu bɛne na ɔtem dem pese mbisa mo no Methodist for ka nyame asɛm foforo Pentecost for ka na foforo SDF for ka na foforo nyame ne de bɛne nti nkramoso na humu no bɛbɛ yɛ papa sene mo okwa kolia ne yɛ baako pɛ akora de bɛwo no ɔno ana ɔba bɛsua panyini no abɛsua kɔ medina de Bernard me bɛkyerɛ kristo som mu amhoate nyankopɔn asɛm ase nti no wedia me de bɛyɛ first me de bɛprapra kwa de mane mo asɛm ne wɔ hɔ a me de bɛtoatoa so abra mo we de we bɛ horo kwa de ma mo follow na montie awurade nyankopɔn asɛm